Mesrɛ wo yɛatu fo a yɛakɔdu kwawu. Ɛsiane sɛ yɛakɔdu kwawu nti mɛsrɛ sɛ wohwɛ program a wobɛ subscribe na wasan nso ahyɛ sɛnea obi nso ɛbɛnya nea ɛkɔ so ɛwɔ Attention TV na ɔno nso atie nea ɛkɔ so wɔ nsɛm nti wobɛ subscribe na wahyɛ ama yɛ sɛnea adwuma no ɛbɛyɛ kamakama ma yɛ. Yɛkɔ kwawu mantam a ɛyɛ evangelist ɔsan yɛ prophet, evangelist ɔsan yɛ prophet, saa edin mmienu nyinaa wakuku de abɔ abotiri de ayɛ Yesu ayi de abɔ n'abɔse a ɔde asoa kyerɛ sɛ ɔyɛ Nyame adwuma no na emu ɔden. Na ɛba evangelism side no deɛ a, na kyerɛ sɛ ɔde ne ti dom, ɛyɛ papa yi, ɔde ne ti dom na ɔka Nyame asɛm yi ɛtra asɛmpa ka no mu, monsakyera mo adwene o, Yesu ba o, Yesu ba o. Na ɔkɔduu kwawu ɛɛ borɔno baako so, efie baako mu bɔ wura mu, hyiaa nɛɛseni abaayewa fɛfɛɛfɛ, ɔsɔɔ no kamakama, na kyerɛ sɛ Nyame asɛm no kɔ so nkɔmmɔdidie mu no a, na kyerɛ sɛ nɛɛseni yi, ɔyɛ kunani, na ɔyɛ kunani nanso ɔhyɛ da, Ɔyɛ young na kyerɛ sɛ ne ho nsuo da so sisi ne ho so a ne kunu awu a hwee nni ho kwan sɛ ɛnni ho kwan sɛ ɔbɛware bio. Nti ɛyɛ evangelist yi ɔkɔ so ayɛ n'adwuma sɛnea ɛbɛyɛ a sister yi ɔno nso bɛnya bɛma foforɔ nti wɔn gugu ahoboa so nkɔmmɔdidie mu a ɛde ɛpɛ asɛm to sister yi anim a kyerɛ sɛ sister yi kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ adeɛ no ayɛ saa ne sɛ wɔn obiara kɔhu n'abusuafoɔ ɛretotɔ nneɛma na afei ɔhwɛ evangelist ɛɛ ne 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 su ne ne nneɛma nneɛma ɛresesa. Ɛnɛ yɛhyɛ date, wɔn atotɔ nneɛma nyinaa bɛ, yɛbɛhyɛ date yɛbɛ na evangelist sɛ daabi ma yɛnkɔgye bosea na mefa nyɛ adwuma nduru baabi, ma yɛnyɛ sei na sister yi akɔgye loan de abrɛ no saa, nurse ni abayewa yi na akɔyɛ nnaadaa asɛm. Na kyerɛ sɛ seesei a evangelist ne nurse ni abrabɔ mu no, ɛyɛ nurse ne ho akɔdim papapa wɔ evangelist side hɔ, asɛmpa ka no atrɛ wɔ nurse no side a ne ho reyɛ adi mu a kyerɛ sɛ ato ne yɛ den nti wɔhwɛ a kamafoɔ nni baabi a wohu sɛ evangelist foɔ no nso sɛ wɔn ne wo twi soloku ɛne wo twe mpena a ayɛ a na yɛnhu because ɛɛ wɔn afa ato wɔn so wɔn deɛ Nyame asɛm na wɔn ka nti mpena no wɔn twe no diplomatic wɔn twe no secret nti asɛm to wo a ɛnyɛ adeɛ a wokɔ ka kyerɛ obia sister yi sɛ ɔnhu baabi a ɔmfa asɛm mfa na kyerɛ sɛ sɛsi adeɛ ɛɛ ntentɛn so wonya asɛm a baabi a ɛka ma wo ma nkurɔfoɔ nyinaa te gyɛgye ka bi ma paa ɛyɛ ante naa show so ɔfaa ne bag huu Kumasi santan ɛkɔ tena ante naa show so akyɛ sɛ ɔde n'asɛm akɔdaa ante naa na ante naa nsɛm a ɔbisabisa no yɛn nyinaa yɛnkɔ na yɛnkɔ tie nsɛm no bi ɛmmra sisi a. Kurom asɔfoɔ binom, mobɛku me. Mobɛku me. Maame, yɛ mo akwaaba, wo din? Mpakyɛ frɛ me Florence. Mente o. Florence. Florence. Ghana region so. Region bɛn so na afiri bae? Eastern region Kwawu. Na wogye di sɛ kasa a woka yi ebetumi afiri ha du Eastern region deɛ? Mpakyɛ wan. Me se ma ne so ɛ. Region bɛn na afiri so bae? Mfiri Kwawu, Eastern region. Kwawu o, Kwawu mo si yɛwɔ kom, Kwawufoɔ o, Kwawu. Mente Kwawu. Yɛwɔ kurom. Wo kurom yi de atɔ fam koraa, yɛtie o. Awia yi deɛ bɔkɔɔ, me ne ɔsɔfo bi na ɛwɔ hɔ, na ɔma me hu sɛ ɔyɛ Presby sɔfo, na emu na ɔnyaa adom no, nti ɔpɛ sɛ ɔne me tena na ɔware me. Nti mede ne, ɔde ɔmpɛ mpenatwe, nti mede no kɔɔ me kurom ma yɛkɔgyee list, totɔɔ nneɛma yɛɛ biribiara sɛ yɛba abɛware. Nti time no soeɛ no, n'asɛm a ɔbɛkyerɛɛ me sɛ, Ne wɔfa ase baako ahye wɔ ne shop na wafiri hɔ a wakɔ baabi foforɔ akɔ bie bi nti ɔntumi ma yɛn nware nti mentwɛn na sɛ ɛyɛ kakra a yɛbɛware. Ɛwɔ mu wɔ mu wɔ mu wɔ mu a amma so ɛna ɔma ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno ɔyɛ business man nti menkɔgye loan na yɛmfa nyɛ business ɛna mekɔgyee 120 million ɛwɔ bank ɛna mede maa no ɔkɔgyee store for 3 years ɔsɛ ɔde bɛyɛ ɛɛ game center na watontɔn mobile money mobile ɛɛ ɛɛ saa ɛɛ Multi multi ayi bi pan nom ne ne decoders ne wei no nti ɔkɔtɔeɛ na adwuma no ɛrekɔ so nkakra nkakra sɛ month biara ɔbɛma me 4 million na mede akɔtua loan no nti ɛnto sɛ 3 years no bɛso no na watua awie na anka yɛakɔgye foforɔ de ayɛ ade foforɔ. Mewɔ hɔ a na ɔsan kyerɛɛ me sɛ memma no 1000 na ɔmfa nkɔtoa wheelbarrows na yɛmfa mma han na yɛde ma han a sika a ɛbɛba so no ɔde me sika bɛma me ne yɛakyɛ mfasoɔ no ɛno nso one year ni mentee ne nka me ne no anyem a 9 months atwam 3 months abɛtɔ so bɛsi nnɛ mefrɛ no a na ɔmfa nti mede ne ba ne ahwehwɛ no wagye mede magye me sika na wahwɛ ne ba. Wɔse wɔn kan me mante hwee o. Presby sɔfo bɛn na ɔtwe mpena a wanya ho adeɛ ɔtwe mpena? Kwan bɛn so gye sɛ ɔno a gye sɛ woa. Me de judge me mo ankɔ no maka akyerɛ o. Woyɛ adwuma bɛn? Mente. Practicing nurse aban deɛ anaasɛ kofoɔ deɛ? Mente o. Maa ne so ɛ. Aban. Hospital bɛn na wo? Mewɔ Kwawu Health Center, Nkwatia. Ɛna ɔsɔfoɔ bɛn na wabɛsew pa a wama ɔba da wo nan so no? Yɛfrɛ no Kwasi Same Kentɔ. Kontɔ. Kwesi, na ɔyɛ dɛ ba Kwawu hɔ bɛnyem wo? Ɔbaa for evangelism ɛna ɔbɛhu me wɔ me fie. Na evangelism no so sɛbe mprɛ aduasa yɛyɛ no wɔ yɛayɛ ase hɔ. Evangelism sɛbe yɛwɔ wo sɛ abɛ. Mebusa ma me nurse, practicing nurse, sɔfo se ɔyɛ presby sɔfoɔ, wo na woka o. Na sɛ waba evangelism ɛwɔ Kwawu a, Adɛn? Evangelism no so yɛwɔ wo sɛ abɛ. Nti ɛyɛ dɛn na obi a ɔbaa evangelism wabɛnyem wo ama wanya ba? Ɔma me te aseɛ sɛ ɔbɛware me sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn nyamesom anaa yɛn nyame adwuma no bɛkɔ so. Sɔfo biara wonni yere a yɛmmu. Nti ɛno nti na ɛma me nso metee no ase a me ne no tenaeɛ. Maame nurse, wonyi m'asɛm no ano. Sɔfo aba evangelism, wanya yere, ɛyɛ. Dɛn na ɛwɔ sɛ sɔfo yɛ ansa na ɔde ne ho aka wo ama woanyem abɛnya ba? Saa nneɛma yi nyinaa ba so? Adɛn? Me na menim sɛ ebi a ɔdaadaa me. Na asɔfoɔ nso ɛnɛ wɔn daadaa nipa. Bebree ba yɛ nim. Maame Nurse Florence, asɔfoɔ nso daadaa nipa nnɛ. Ma ne so, den ti na nso ɔdaadaa o? Keka ho ma me, me bere ni nti nɛ dwoada ma me nurse nyɛ kwawu kura nka wonte ha. Nea ɛma mehu no saa ne sɛ, sɛ ebia ɔka sɛ nnɛ mɛba a, ɔmma. Ebedi bɛyɛ 6 months na wuhu no, wofrɛ no a ɔmfa, ɔmmɔ wo akɔma, ɔnyɛ wo hwee. Nti ɛno na ɛma mede hu sɛ wɔdaadaa me. Ansa na wo wo woyɛ awuraba, Woakɔ sukuu, woyɛ nurse, aban nurse mua, na wa ɔsɔfoɔ bi aba sɛ ɔyɛ presby sɔfo a, homework bɛn koraa na woyɛe? Ebi koraa ɔyɛ sɔfo wɔ Kumase ɛna ɔba evangelism ɛwɔ Kwawu. Woyɛ nhwehwɛmu bɛn ansa na wode wo ho ma wo Sɛ na wo ne ne wasan agye wo sika 150 million Sɛ adi kwa? wo ne ne ba a, ebi wɔ ha sɛ ha na ɔde wo aba a, ɔde wo bɛtena dɛn? Ɛha no Wobɛdidi a, menkɔɔ bi nti menhunu. Hefa na ɔde wo kɔ? Kumase, Ɔde me kɔɔ Santase. Ɔde wo Ɛhɔ na na bɛfiri ɔte. Kwawu aba Kumase? Sɔfo de wo firi Kwawu ba Kumase? Ae, ɔde me baa Kumase bɛhuu baabi a wɔte. Na ɔte he? Na ɔte Santase. Mhm. Nti ɛfiri hɔ na ɔde me kɔɔ me me maame hɔ wɔ Western North. Nti ɛyɛ dɛn na wonyem? Mpa sɛ yɛtenaa bɛyɛ 7 months. Saa time no mu na me ne no daeɛ a nyinsɛn baeɛ. Enti biribiara nka w'adwene sɛ, Sɔfo yi koraa menni no, ɔba evangelism na ɛwɔ Kwawu. Anyɛ biara sɛ ɔyɛ Presby sɔfo ampa, sɛ ɔnyɛ Presby sɔfo ampa, na ɔba besia te sɛ wo, wama wo ho kwan sɛ sɔfo anyɛ mu. Na maame nɛɛse koraa deɛ sɛ nka wobɛtumi atete w'awoɔ mu. Sɛ woahyia bɛrima ahoboa nsi ɔsɛ ɔbɛware me na ɔnware me a, woma nyinsɛn ba. Meyɛ bi but efeliiɛ. Ba bɔne no no. Mente wo nka o. Efeliiɛ. Dɛn na efeli? Mebɔɔ ho ban but efeliiɛ. Bere a sɔfo nyem wo, he na ɔwɔ? Ɔwɔ Kumase. Mente o. Ɔwɔ Kumase. Mepɛ sɛ mehu sɛ wohu no. Saa na mepɛ. Dabi. Ɛna kyerɛ yɛ mu. Mesɛ efiri sɛ wonyinsɛn, dɛn na asi? Efiri sɛ menyinsɛneeɛ no, Me menyim October, November na ofirii yɛn nkyɛn. Ntsi ofirii yɛn nkyɛn no, December me mebaa hɔ ma no ka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛba, ɔamma. Ntsi December no mu koraa mede no kɔɔ ɛyi ɛ Central Police Station ma ma CID ni bi hɔ sɛ asɛm sei asɛm sei na aberante bi pɛ sɛ Asɛm sei asɛm sei ne deɛ he? Ɔ ɔde ma ɛ loan ɛfa loan no ho asɛm no. Ɔmo akɔgye bosea. Ahaa makɔgye bosea Wode ma w'akatua sɛ kɔgyina ano ae agye sika sɛn? sɛ ɔse obetua Sika monthly sɛn? Eh, thousand eh. Sika no yɛ sɛn? 120 million. Seesei sika a ɔde ɛka a ɔde wo no yɛ sɛn? Sika a ɛka a wɔde me no nyinaa ɛyɛ 157 million. Na wama wɔde wo w'akatua Ae. sɛ bosome nso a yɛntete mfirim na kɔm ne wo Ae. ama ɔsɔfoɔ no. Toa so ɛ. Nti mekɔɔ hɔ na papa no bɛkyerɛɛ yɛ sɛ wei koraa deɛ yɛntumi yɛnkɔka no wɔ fie. Na ɔyere ne kunu de asɛm si a yɛtumi ka no fie anyɛ yie a ɛna yɛba pɛmpɛnsoɔ saa. Fiti December bɛsi nnɛ, deɛ nti a ama mebaa ha no, fiti December bɛsi nnɛ, January na ɔmaa me 4 million, February wamma me sika, March ɛna ɔmaa me 4 million, ɛno ara no no bɛsi nnɛ. Mefrɛ no a wɔmfa, mefrɛ no a wɔmfa, mefrɛ, ɛdu da bi a ɔde me maa answer machine koraa. Nti saa berɛ no mu, December ɔdwane na wonyem bosome sɛn? Na menyem 3 months. Wogye di sɛ ɔyɛ Presby sɔfo paa? Mennim ara. Na evangelism no, Bible bɛn na ɔde bae? Oh, no kura Bible, wɔyɛ amanfoɔ akwankyerɛ no ma wɔn nso. Evangelism nso akwankyerɛ nyinaa didi akyire. Ɔbɛyɛ akwankyerɛ no wɔfa he? Wohu sɛ obi de ne problem ba a, ɔtumi yɛ ma no. Kyerɛ sɛ ɔfiri, ɔse ɔyɛ Presby ne ɔmba evangelism wɔ Kwawu. Hefa na na ɔwɔ? Presby asɔre a ɛwɔ Kwawu na ɔwɔ anaasɛ Daabi, hefa? daabi, ɔba hɔ Tuesdays na ɔfiri hɔ Fridays. Ɔba he? Ɔba Kwawu. Na sɛ ɔmmɛsi Presby asɔre so? Nti woyɛ dɛn gye di sɛ ɔyɛ Presbyni? Maame nurse keka ho ɛ na memmoa wo ɛ. Menim sɛ ebia biribi na ɔde yɛɛ me deɛ a, I don't know. Ɔde dɛn? Na ɔhyiaa wo no, ɔka kyerɛɛ wo nokware mu sɛ ɔyɛ Presby sɔfo? Dɛn koraa na ɛmaa wodɔɔ no? Ɔyɛ Presby sɔfo. Na ɛhɔ na ɔnyaa adom no a ɔde yɛ ne saa prɔfɛt prɔfɛt nnwuma no. Dɛn na ɛma wode dɔ no? Me, ɔkyerɛɛ me sɛ ɔyɛ Presby sɔfo. Na menim sɛ ɔnyɛ nipa a ɔyɛ basabasa. Na menim sɛ ɔnyɛ basabasa. Presby deɛ, sɛ ɛyɛ one man church deɛ a, anka mante no ase. Na ɔkaa me sɛ ɔyɛ Presby mu no deɛ, na menim sɛ ɔnyɛ basabasa. Yɛbɛtumi atena abɔ bra sɛnea ɛbɛyɛ obiara ne n'ani bɛgye wɔ abrabɔ mu. Seesei woakɔ ne hɔ akɔto ɔbaa? Makɔto mmaa bɛyɛ two times koraa. Mmaa dodo. Wakɔto mma two times anaa wakɔto mmaa mmienu? Makɔto mmaa different different mmienu. Deɛ asɛm na sɔfo aka kyerɛ wo? Me deɛ ɔka kyerɛ me sɛ Vivian no deɛ ɔde ne kɔɔ school. Vivian yɛ hwan? Vivian no yɛ nea mekɔtoo no just last 2 months ɛwɔ ne hɔ. Ɔse Vivian no ɔde no akɔ school nti ɔno na ɔpɛ sɛ ɔware no na me deɛ mede ne ka. Ɔno de me ka na meba abɛdan ne ka. Tis awerɛhoɔ. Wofrɛ no a ɔfa? Na me frɛ no a ɔmfa, me yi nnɛ. Me se, ɛnyɛ nnɛ, ɛnnɛ deɛ me ara na mafrɛ no ama no afa nti mfa me deɛ mmɛka ho. Me se, ɔnyinsɛn wo ne w'awoɔ mu, wofrɛ no a ɔfa? Na ɔmfa. Adɛn nti na ɔmfa? Mennim. Nti woyɛ dɛn woe? Hwan na ɛbɛyii wo? Wato ne ba no din? Daabi. Wahu akwadaa no da? Daabi. Daabi deɛ wonyi m'asɛm no ano. Meda ase biom sɛ wogye berɛ twɛn me. Ɛyɛ Ɔbaatanpa Travel and Tour Express Consultancy foɔ na ɛsoo m'ase a mede dwumadie brɛ wo. Mesrɛ frɛ me Akua Ntwuwa mɛgye wo so.